Exodus ti du. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Kɔ Farao nkyɛn, na mahyɛ n'akoma ne ne nkoa akoma den, na mayi me nsɛnkyerɛnneɛ yi adi wɔ wɔn mu, na wɔaka deɛ meyɔeɛ wɔ Misraim ne me nsɛnkyerɛnneɛ a meyii no adie wɔ wɔn mu no wɔ wo ba ne wo ba ba aso mu, na moahunu sɛ mene Awurade. Na Mose ne Aaron kɔɔ Farao nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ. Sɛ Awurade, Hebrifoɔ Nyankopɔn no seɛ nie, 'Wobɛkame wo ho ase brɛ wɔ m'anim akosi da bɛn? Ma me man nkɔ nkɔsom me. Na sɛ woampene amma me man ankɔ a, hwɛ, ɔkyena mɛma ntutummɛ aba w'ahyeɛ mu, na wɔabɛkata asase ani a obi renhunu asase ani, na wɔabɛdi nnikaeɛ a asukɔtweaa no gya maa no ka maa mo no, na wɔabedi nnua a ɛrefefɛ ama mo wɔ mfuo mu no nyinaa, na wɔabɛyeyɛ w'afie mu ne wo nkoa nyinaa afie mu ne Misrifoɔ nyinaa afie mu amaama, sɛdeɛ w'agyanom ne w'agyanom agyanom nhunuu bi pɛn firi da a wɔbaa asase soɔ de bɛduru nnɛ. Na ɔdanee ne ho firii Farao nkyɛn. Ɛnna Farao nkoa ka kyerɛɛ no sɛ. Da bɛn ara na oyi nsum yɛn mfidie nkosie? Ma nnipa no nkɔ nkɔsom Awurade wɔn Nyankopɔn. Wonnya nhuu sɛ Misraim resɛe ɛ? Na wɔde Mose ne Aaron sane baa Farao anim bio, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Monkɔ nkɔsom Awurade mo Nyankopɔn. Ɛhefoɔ ne wɔn a wɔbɛkorɔ no? Na Mose se. Yɛde yɛn mmɔfra ne yɛn mpanin na ɛrekorɔ, yɛde yɛn mmabanin ne yɛn mmammaa, yɛn nnwan ne anantwie na ɛrekorɔ, ɛfiri sɛ yɛwɔ fa bi hyɛ ma Awurade. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Awurade nni mo akyi sɛ merema mo ne mo mma akorɔ yi ɛ? Monhunu sɛ bɔne na mopɛ sɛ moyɛ yi. Dabi da! Mo mmarima na monkɔ nkɔsom Awurade, na ɛno ara na mohwehwɛ. Na wɔpamoo wɔn firii Farao anim. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Ntutummɛ no nti, tene wo nsa wɔ Misraim asase so, na ɔmmra Misraim asase so, na ɔmmɛwe asase no so nhahan nyinaa, deɛ asukɔtweaa no gyaeɛ no nyinaa. Na Mose tenee ne poma no wɔ Misraim asase so, na Awurade maa apueeɛ mframa bɔ faa asase no so da no nyinaa ne anadwo no nyinaa. Na adeɛ kyeeɛ no, apueeɛ mframa no de ntutummɛ no bae, na ntutummɛ no baa Misraim asase no so nyinaa, na wɔbɛguu Misraim ahyeɛ nyinaa mu, na wɔdɔɔso pii. Ebi nnii wɔn anim mmaa pɛn a ɛte sɛ wɔn, na wɔn akyiri nso ebi remma saa bio. Na wɔkataa asase no nyinaa ani maa esum duruu asase no so, na wɔdii asase no so nhahan nyinaa, ne nnua a asukɔtweaa no gyaeɛ no so aba nyinaa. Na biribiara anka a ɛyɛ mono wɔ nnua mu, ne mfuo mu nhahan mu wɔ Misraim asase no so nyinaa. Ɛnna Farao yɛɛ ntɛm soma maa wɔkɔfrɛɛ Mose ne Aaron kaa sɛ. Mayɛ Awurade mo Nyankopɔn ne mo bɔne, na afei, fa me bɔne firi me prɛko yi nko ara, na mompa Awurade mo Nyankopɔn kyɛw, na onyi owuo yi nko mfiri me so. Na ɔfirii Farao nkyɛn kɔ kɔpaa Awurade kyɛw. Na Awurade maa atɔeɛ mframa a ano yɛ den pii bae, na ɛbɛfaa ntutummɛ no kɔe, na ɛde wɔn koguu Ɛpo Kɔkɔɔ mu. Ntutummɛ no biako mpo anka Misraim ahyeɛ nyinaa mu. Na Awurade pirim Farao akoma, na wamma Israelfoɔ no ankɔ. Ɛnna Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Tene wo nsa kɔ ahunum, na esum nnuru Misraim asase so, na ɛnyɛ esum a wosɔ mu a ɛbɛyɛ yie. Na Mose tenee ne nsa kɔɔ ahunum, na esum kabii duruu Misraim asase no nyinaa so nnansa. Obiara anhunu ne yɔnko, na obiara ansɔre ne tenabea nnansa. Na Israelfoɔ nyinaa deɛ, wɔnyaa hann wɔ deɛ na wɔteɛ hɔ. Ɛnna Farao frɛɛ Mose sɛ. Monkɔ nkɔsom Awurade. Mo nnwan ne mo anantwie nko ara na wɔmfa nsie ha. Mo mma nso ne mo nkɔ. Na Mose kaa sɛ. Ɛsɛ sɛ wode afɔrebɔde a wokum na wɔhyeɛ nso hyɛ yɛn nsa, na yɛde akɔbɔ ama Awurade yɛn Nyankopɔn. Na yɛn mmoa nso ne yɛn bɛkɔ, ɛrenka tɔte mpo. Na ɛnonom bi na yɛde rekɔsom Awurade yɛn Nyankopɔn, na yɛn deɛ, yennim deɛ yɛde bɛsom Awurade, gye sɛ yɛaduru ansa. Na Awurade pirim Farao akoma, na wampɛ sɛ ɔma wɔkorɔ. Na Farao ka kyerɛɛ no sɛ. Firi me so kɔ! Hwɛ wo ho yie, na nhunu m'anim bio, na da a wobɛhunu m'anim no, wobɛwu. Na Mose se. Ɔsɛmpa! Merenhu w'anim bio.